of God International. The person meton safremo na momeka yen ho awasema baako empaibo mu da biara awia donko ne fa na yetumi abompa ya ma nipa gina ne wiase gina abro ayefa ahohiahia emre mu abro yede apomodene enhyehyeye bitise ensa hohoro na yakentene edipedu yakwa akutia yade ye mu no na tumi aboa ya ma yakwa atia amanehuni nanso aduro ne ayaresa biara ne ho atumi wo mu a esene wenyankopon amoa na yehia wenyankopon amoa yi sene ade biara ne danyina afa ho ne asɔre a owo ana ɔsom a owo mu yɛyɛ mfra yɛfra nnipa ɛwɔ wiase afa na nyina wɔdwene wɔnabusua ɛnafofoɔ adɔfoɔ ne nnipa nyina daakye ho yɛma obi biara akɔ aba mo ne yɛn betumi abɛbɔ mpaeɛ na sɛ mɔpa hwehwɛ mu pia mama ne yɛn krataa yɛda mo ase bebree na yɛne da soɔ ne sɛ yɛbɛsan atemonka nyankopɔn nhyira mo.
Bawat isa sa atin ay may paghihirap. Wala po kami trabaho. Emu biara pore. Apat po ang anak namin. Dodoɔ no a ɛni adwuma yɛwɔ manan. Medwene wɔ kwan a yɛbɛtumi afa so atena ase. Nagkaroon po ng pandemic. Ɛfiri bere a yadeɛ no baeɛ no, Po siya ng kalimonya. yɛadwuma firi yɛn nsa. Ɔnyaa pneumonia ɛna tuberculosis. Na abere a na me kunu da so te aseɛ no, na ɔbrɛ. Bawat isa ay may pakikipag... Na yɛmu biara ɛwɔ ɔko. Mene atuturatefoɔ atu wanamɔ na yɛnum nnubɔne ɛka nnubɔne nkɔ kakra no mawu. Menya akomayadeɛ na meyɛ m'adwene sɛ anka mekum me ho. Mepɛ sɛ anka me ne no pii mentumi kora nkɔ akyi. Na Ngunit kung ang bawat isa ay may pagtitiwala sa Ama, yɛmu biara ɛwɔ gyidie wɔ Agya Nyankopɔn mu. Basa, Na abrabɔ mu deɛ nidasoɔ anyera. Po makaraos po kami sa buhay. Wala po Mɛbɔ mpaeɛ sɛ mga anak ko. yɛbɛnya nkwa tenten na mɛmma mu biara anya nkwa. Nti mɛbu nkotodwe ɛyi me nase mpɔbɔ kaa sɛ mɛso mɛfiri fam dɔte mesrɛ bɔ ne fakyɛ. Na sɛ ɛyɛ Nyankopɔn ne pa a wanyɛ mɛ nkwa ɛmfiri me nsam. at ang kabutihan at Sɛ yɛte bɔ mu a yɛbɛtumi ayɛ nneɛma bebree. Ɔdɔ ne ayɛmuyɛ bɛtumi ada adi. dahil may sagot sa balisa, ang diwa Ɛfiri sɛ dadwene ɛwɔ ano yie. Aseda afadeɛ ho ahomotɔ rentwa da. Na yɛbɛnam mpaebɔ ne nkotosrɛ ne aseda so. Ɛma mo dadwene nnuru Nyankopɔn asu mu. Na Onyankopɔn n'asomdwie a ɛtra nteaseɛ nyinaa si wɔ no bɛhwɛ mo akoma ne mo adwene so. Yɛda mo ase wɔ adɔeɛ a moabɛyɛ yɛni. Aseda nka wɔ Nyankopɔn bebree. Yɛn bɛboa me ne me mma. Na m'ani agye ɛfiri sɛ metumi yɛ nneɛma bi wɔ abrabɔ yi mu. Ɛfiri sɛ ɛtɔ da a hwee ne wɔ a obi bɛtumi ayɛ. Binom dwene nnipa ho adwene foforɔ. Mededa so ne sɛ adeɛ a meretɔn yi ɛbɛyɛ nhyira no matumi aboa foforɔ nso. sa Diyos. Sa kanyang kabutihang walang Aseda nka wɔ Nyankopɔn wɔ n'ayammuye a ɛnni awieeɛ.
Muli pong sumaati ng kapayapaan ng Panginoong Diyos, mga Anuanom bio. Awurade Nyankopɔn na sumdue enka yɛ nyinaa. Nanfonom yahoho ɛnɛ da yi wɔnom ɛka yɛn ho. Na yɛda wɔ Nyankopɔn ase. Sɛ akwanya pa a yɛn nsa aka yi ɛwɔ dwumadie a ɛte sɛ mu abere a yɛresua yɛn Awurade Yesu Kristo. Na bio yɛda mo nyinaa ase. Abere a yɛbɛbɔ wɔ Nyankopɔn mpaeɛ asrɛ n'anim adom. Ama naming dakila at makapangyarihan sa lahat. Yɛn Agya, Po na aming Otumfuo ne wakɛseɛ ng aming mga buhay. ɛwɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din. Kabutihan na amin pong tinatanggal Wa ɛnɛpa nyinaa ɛfiri wo. sa kabila ng mga kahirapan, Ma yɛnya w'anim adom. naranasan sa buhay na ito. Abere a yɛfa wo hiahia mu. Nakakagalakan sa aming mga Agya, dahil yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn nyinaa mmɔbɔ. nauunawaan ng iyong banal na kalooban. Nakikilala ng aming mga puso. Wama yɛate wɔpɛ kronkron ase. Pangyarihang Afei, mapagmahal nag-iingat ɛyɛ n'akoma sa araw-araw. ɛnya abotɔyam ne awerɛkyekyere. Matatawagan Yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn mmɔbɔ. panahon ng aming mga kagipitan at mga pangangailangan. Yɛnim sɛ wo nkutoo ne wo Nyankopɔn a Po namin yɛbɛtumi malaking kayamanan ng adwane abɛtoa no na ɛde yɛn haw sa iyo, Ama. na yɛamanneɛ ato w'anim. Agya, Ilagay mo sa aming mga puso yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn nyinaa mmɔbɔ. tuloy kaming makinig Yɛsrɛ wo sɛ salita. Ama, abere ne abere nyinaa ang sama hyɛ yɛn nkuran tanaw na yɛatumi ayɛ w'apɛdeɛ. ng naloob sa iyo na hanggang Yɛsrɛ wo sɛ boa yɛn. isinasapit mo pa sa amin ang pagkakataong kami ay Wo nkutoo ne yɛn awerɛkyekyerefoɔ. alam ng iyong kalooban. Tanggapin mo po ang aming mga Ma pagpapasalamat. yɛhunu wo nsɛm mu. Ikinukumpisal namin sa iyo. Yɛsrɛ wo sɛ ma yɛn aseda afɔde yɛn nso w'ani wɔ wo kronkronbea. Patawarin mo sana kami. Ngayong Abra, nagpatawad kami sa mga asetena a yɛwɔ mu yi a yɛyɛ bɔne bebree. Basbasan mo nawa Sɛde yɛde akyɛ wɔn a wɔafom yɛn no. Hunu yɛn mmɔbɔ na fakyɛ yɛn. Yɛsrɛ wo sɛ hyira yɛn nuanom ne yɛn yɔnko nnipa a wɔtie wo nkyerɛkyerɛ. Agya, yɛsrɛ wo sɛ boa yɛn. Ma yɛntumi hunu wo nsɛm. Patuloy ang aming mga puso para kami makaunawa ng iyong banal na kalooban. Yɛsrɛ wo sɛ Buong kalooban hunu yɛn na nyinaa ipinasa mmɔbɔ. sa amin upang kami ay matutong Agya, palikod sa kasamaan. yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn nyinaa asetena mu na ka bi ma yɛn. Iyong kalooban. Yɛsrɛ wo sɛ Tutunan ang ɛma yɛn ma ne mfiri sa iyo, Ama. w'akwan so. Boa yɛn ne yɛmfiri nnɔma bɔne mu. Masamantalang Na yɛntumi nya wo ho suro kaloob mo. wɔ asetena yi mu. Makagawa kami Yɛsrɛ wo magiging dapat sɛ ng aming boa yɛn na akwanya a wɔde yɛama yɛn no. Turuan mo rin Yɛntumi mfa nyɛ ade mga papa. mahal sa buhay. Na ma yɛn akra ntumi nhyɛ mfata. Walang Yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn nyinaa mmɔbɔ. salita. Sana, Ama, Yɛn sa abusua muli, ne yɛn yɔnko nnipa. aral na ito, Agya, basan mo ang lahat ng iyong mga anak sa lahat ng bio, mga yɛsrɛ wo sɛ ka yɛn ho. nakamalasakit na Hyira wo mma a ɛwɔ mmaa nyinaa. ang pagliligtas sa aming mga kapwa. Minsan pa, Agya, papagharian mo nawa yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn nyinaa mmɔbɔ. sa bawat Bio, tahanan, ma sumdwie kronkron mga kaluluwa ɛnni hene wɔ fie biara ng mu. iyong salita sa oras na Baabi biara po, Ama, a akra a wotie wo nsɛm nyinaa wɔ. Agya, yɛda wo ase. Wɔ yɛn Agya nkwa Kristo Yesu din mu. Amen.
of God. Sumatin po ang kapayapaan ng Diyos. Muli magandang araw, magandang gabi. Anumang oras po kaming nakararating sa inyong mga lugar. Yo, yang ko po na smudje en kaya gina. En kaya kumamang naman na chene ya jone ya ha. Abi biara mo shiem we ya fana gina. Abi o yan yan ma Remembrance Church of God International. Return south from Samama Kaya ko don we try to mabra Yesu en Awurade Yesu Kristo. Mmara Nsɛm ama adesua ya yɛde ahyehyɛ so yɛn da ɛtɔ so dunan Onyankopɔn mmoa na n'ahobɔbrom yɛda Onyankopɔn ase sɛ ɛnnɛ yɛn nsa tumi aka akonya pa yi ebio yɛba brother Eli Soriano ɛne mama yɛntoa yɛasɛmuti yɛfa asubɔ no ho prɛko pɛ yɛwɔ asubɔ bi wɔ hɔ no mu a yɛkyerɛkyerɛ no Twerɛ Kronkron no mu na asubɔ a yɛba bɛkyerɛkyerɛ mo no ɛyɛ nokorɛ asubɔ a ɛwɔ Twerɛ Kronkron no mu na nenyi ne sɛ mɛtumi awie ɛnnɛ yɛnwie no a ɔkyena yɛbɛtoa deɛ aka so yɛwɔ nokorɛ asubɔ bi wɔ hɔ ano no tumi wɔ mu ɛwɔ Twerɛ Kronkron no mu tumi wɔ mu sɛ abɛsesa yɛ nipadua na yɛ nakoma sɛdeɛ yɛsua yɛ no yɛwɔ akoma ahodoɔ ɛnan ɛmo mmiɛnsa anya akoma papa nanso Onyankopɔn wɔ tumi sɛ saa akoma bɔne mmiɛnsa yi ɔbɛtumi asesa no sɛdeɛ yɛatwerɛ no Twerɛ Kronkron no mu no nsakyerɛeɛ baa nnipa abrabɔ mu ɛwɔ asubɔ mu ɛhɔ nom na Onyankopɔn de yɛn bɔne bɛkyɛ yi ɛna afei wɔbɛdane nnipa foforɔ nsakyerɛeɛ foforɔ bɛba wɔ nipadua mu Oma yɛnka ne bio titɔ ngoma atimi yɛnsa nkyɛ mu num ɛmfitine ne mu nnwom a yɛayɛ mu na mmom ɔno ara ne mmɔborɔhunu nti na ɛma no fa wɔ foforɔ adwareɛ ne honhom kronkron foforɔ yɛ so gyee yɛn nkwa na wɔnam honhom kronkron foforɔ yɛ so na ɛgyee yɛn nkwa na adwareɛ no gyina hɔ ma asubɔ asomafoɔ no nnwoma atie de no mmienu nkyɛ mu 16 na afei adan na wɔrekyinkyim wɔ ho sɔre ma wɔmmɔ wo asu ɛwɔ wɔ bɔne na bɔ Awurade din na asubɔ ɛyɛ bɔne a yɛbɛhohoro ato aguo sɛdeɛ deɛ kenkaeɛ no ɛɛsie no asubɔ mu bɛma wayɛ foforɔ ɛyɛwo foforɔ yɛ adwareɛ ne honhom kronkron foforɔ yɛ yɛn ɛbɛsi wɔ asubɔ mu abere a yɛhohoro yɛn bɔne ato aguo no yɛn kyerɛ sɛ yɛawo foforɔ na yɛn bɛsi wɔ asubɔ mu na yɛn nipadua yi sakyerɛeɛ bɛnam honhom kronkron no so na aba nanso ano na yɛn nokorɛ asubɔ yɛn ɛnyɛ asubɔ a yɛbɔ no wɔ nsɔre a wɔn nkyerɛkyerɛ yɛ atoro nkyerɛkyerɛ mu Katolikfoɔ asubɔ tumi ni mu ɔbɛrɛ sɛ obi a yɛbɔ n'asu sɛ abɔdoma oni tumi biara onim hwee dafo yɛbɔ mmɔtɔfoɔ asu asubɔ kyerɛ sɛ nsakyerɛeɛ sɛ yɛbɔ obi asu a na sɛ nipa ne nsa nka nokorɛ asubɔ no a nsakyerɛeɛ biara ma wabrabɔ mu ano nti nokorɛ asubɔ ɛyɛ asubɔ a wohia no yɛde yɛ Kristo ɛkyerɛkyerɛeɛ ɛnɛ da yɛba bɛhwehwɛ mu na yɛhunu beaeɛ a asubɔ no ɛbɛkɔ so ɛhemfa na wɔsi yɛbɔ yɛ n'asuo beaeɛ bɛn na wɔsi yɛbɔ yɛ n'asuo tumi bɛn mu na wɔsi yɛbɔ yɛ n'asuhyɛ ɛhemfa beaeɛ bɛn anuanom ma yɛntie Baba kenka twerɛ nsɛm bi afiri Twerɛ Kronkron mu akyerɛ mo Exodus ngoma 17 ɛnkyɛ mu aduonu mmiɛnsa adeɛ biara wɔ soro Nyankopɔn n'ahyɛ no nyinaa ma wɔnya no pɛpɛɛpɛ ɛma wɔ soro Nyankopɔn fie no na n'abufuo ansɔre antia wɔ hene ne ne ɛma ahenni no anuanom twerɛ nsɛm no sɛ adeɛ biara wɔ soro Nyankopɔn no ahyɛ no ma wanya no pɛpɛɛpɛ ɛma wɔ soro Nyankopɔn fie no Nyankopɔn no mmara nsɛm nyinaa
Nyankopɔn fie na wɔsi yɛyɛ no yɛwɔ faako yɛwɔ beaeɛ bi wɔ hɔ no mu a ɛdi Nyankopɔn ne mmara nsɛm so wɔ hɔ yɛwɔ beaeɛ ko pɔtee bi a Nyankopɔn ne nkyerɛkyerɛ no ɛyɛ adwuma Nyankopɔn nkyerɛkyerɛ no wɔ baabi a ɛteɛ Nyankopɔn ne mmara nsɛm anaa Nyankopɔn ne nkyerɛkyerɛ no ɛnda baabi biara kɛkɛ ɛnyɛ adwuma baabi biara kɛkɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ wotwe Nyankopɔn ne nkyerɛkyerɛ kugu asɔre bi a nnipa tie na yɛ nnipa mmara nsɛm ɛnyɛ adwuma wɔ hɔ baabi mmara no wɔ no hɔ no na sɛ di Nyankopɔn ne mmara nsɛm so Romanfoɔ nwoma etimi yɛnsa nkyɛmu 19 na yɛnim sɛ biribiara mmara sie no ɛka kyerɛ wɔn a wɔwɔ mmara no ase na wɔmmua obiara no Twerɛ Kronkron sɛ na yɛnim sɛ deɛ mmara no sie no ɛka kyerɛ wɔn a wɔwɔ mmara no ase adeɛ biara mmara no ka no ɛka kyerɛ wɔn a wɔwɔ mmara no ase na so mmara no wɔ faako a ɛteɛ yɛwɔ ebinom wɔ hɔ nom a wɔn hyɛ mmara no ase kyerɛ sɛ Nyankopɔn ne mmara nsɛm no edi wɔn so tumi kyerɛ sɛ Nyankopɔn ne mmara nsɛm no ɛyɛ adwuma ɛwɔ Nyankopɔn fie adeɛ biara wɔ soro Nyankopɔn no ahyɛ no ma wɔnya no pɛpɛɛpɛ ɛma wɔ soro Nyankopɔn no fie no brɛfo kasɛm ne sɛ adeɛ biara wɔ soro Nyankopɔn hyɛ no nyinaa ma wɔnya no pɛpɛɛpɛ ma wɔ soro Nyankopɔn no fie wɔsanka wɔkyerɛ aseɛ sɛ wɔ ɔsoro Nyankopɔn no fie mu ma wɔnya no pɛpɛɛpɛ wɔ ɔsoro Nyankopɔn no fie mu di adeɛ biara a wɔsi yɛdi so wɔ Nyankopɔn no fie afei Nyankopɔn no fie na yɛ fie bɛn mu a awɔsɛ hɔ no na yɛdi Nyankopɔn no mmara nsɛm so mama yɛnkenka Timoteo nwoma di kan timi yɛnsa nkyɛmu 15 na sɛ ebi a metwɛre a wɔkunu sɛ deɛ yɛsɛ sɛ obi wɔ bere wɔ Nyankopɔn fie a ɛyɛ Nyankopɔn te asefoɔ asafo nokorɛ dum ne enyinasoɔ no mu mmara no Nyankopɔn fie na ɛwɔ ɛno nti Twerɛ nsɛm no sɛ sɛ ebi a metwɛre a wɔkunu sɛ deɛ yɛsɛ sɛ obi wɔ bere wɔ Nyankopɔn fie a ɛyɛ Nyankopɔn te asefoɔ no asafo na fo kasɛm no sɛ na sɛ ebi a metwɛre a wɔkunu sɛ deɛ yɛsɛ sɛ obi wɔ bere wɔ Nyankopɔn fie a ɛyɛ Nyankopɔn te asefoɔ no asafo nokorɛ dum ne enyinasoɔ no mu Nyankopɔn fie no ɛyɛ Nyankopɔn asafo no but the Bible kasɛm no ɛyɛ Church of God kapampangan kasɛm no sɛ na sɛ ebi a metwɛre a wɔkunu sɛ deɛ yɛsɛ sɛ nnipa bi wɔ bere wɔ Nyankopɔn fie a ɛyɛ Nyankopɔn te asefoɔ no asafo Buhano kasɛm no sɛ na sɛ ebi a metwɛre a wɔkunu sɛ deɛ yɛsɛ sɛ obi wɔ bere wɔ Nyankopɔn fie a ɛyɛ Nyankopɔn te asefoɔ no asafo nokorɛ dum ne enyinasoɔ no mu ILOCANO kasɛm mu ɛsɛ na sɛ ebi a metwɛre a wɔkunu sɛ deɛ yɛsɛ sɛ obi wɔ bere wɔ Nyankopɔn fie a ɛyɛ Nyankopɔn te asefoɔ no asafo nokorɛ dum ne enyinasoɔ no mu Giken sa diri ti kinapudno. Kaya ang bahay ng Diyos, mga kapatid, ay ang iglesia ng Diyos yung nasa Biblia. Yun ang itinutuloy. Kaya naman Nyankopɔn fie no, ay Nyankopɔn asafo. Awo Twerɛ Kronkron mu. Ano ne ada mepɛ sɛ mekyerɛkyerɛ mo. Mempɛ sɛ mesesa no. Ebinom kyerɛkyerɛ Wesley asafo. Ebinom kyerɛkyerɛ Anglican asafo. Ɛyɛ Anglican dia. Ebinom sɛ yɛfrɛ wɔ mo Roman Catholic Apostolic Church. Ɛwɔ Roman ɛnyɛ Nyankopɔn dia. Ebinom sɛ yɛfrɛ wɔ mo Methodist asafo. Yɛnom yɛ nsɔre ahodoɔ. Deɛ wɔ Twerɛ Kronkron ne Nyankopɔn asafo na sɛ Church of God. Yɛne deɛ wɔ Twerɛ Kronkron mu Nyankopɔn fie hɔ nom na ɛwɔ sɛ ɛde Nyankopɔn ne mmara nsɛm ɛyɛ adwuma. Ɛno nti ɛnuanom sɛ mmara nsɛm sɛ asubɔ yɛ mmara nsɛm a ɛne ɛwɔ sɛ yɛ no wɔ Nyankopɔn fie. Ɛwɔ sɛ yɛbɔ no Nyankopɔn asafo no mu. Na sɛ wobɔ asu na wɔmmɔ asu wɔ Nyankopɔn asafo mu. Na wɔbɔ asu wɔ asɔre bi a nnipa tie mu a wɔasubɔ bɛyɛ kwa. Sɛ wɔbɔ asu wɔ asafo a ɛnyɛ
de Nyankopɔn asi a wɔtwerɛ kronkron no mu na kɔyɛ de nnipa si a wasubɔ nyinaa bɛyɛ kwafere sɛ wɔ Nyankopɔn pɛ sɛ ne fie na yɛmfa ne mmara nsɛm nyɛ adwuma yɛwɔ Nyankopɔn fie ɛnyɛ asɔredan no ɛnyɛ dan na esi hɔ no ɛnyɛ hyiadan no ɛnyɛ cathedral no ɛnyɛ hyiadan akɛseɛ no na mmom Nyankopɔn fie no ɛyɛ asam Nyankopɔn no asafo no maka no kasa ahodoɔ mu na wɔanya ntanta Nyankopɔn fie no yɛ Nyankopɔn te asefoɔ no asafo apampanga no kasa mu no sɛ Nyankopɔn fie ɛyɛ Nyankopɔn te asefoɔ no asafo ILOCANO kasa mu no wɔsɛ Nyankopɔn fie ɛyɛ Nyankopɔn te asefoɔ no asafo aroti Nyankopɔn fie no ɛyɛ asafo no ahɔnom na wɔsɛ yɛdi Nyankopɔn no mmara nsɛm nyinaa so na bɛbrɛ yɛ ho ase ahyɛ Nyankopɔn no mmara nsɛm nyinaa ase afei asubɔ ɛyɛ Nyankopɔn no mmara nsɛm nti ɛhia sɛ yɛbɔ asu ɛwɔ beaeɛ bi ɛyɛ Nyankopɔn fie anuanom mu da hɔ deɛ na di ho adansie mama menkenka twerɛ nsɛm no nkyerɛmɔ twerɛ nsɛm a Catholic asɔfoɔ nyinaa kyerɛ ase akyea no wɔ na ɔma Daniel ne yɛbutuo ɛna afei Protestant asɔfoɔ ɛnso akyea no wɔ mama yɛnkenka Matthew chapter 28 verse 19 ɛnti monkɔnkɔyɛ amanama nyinaa masuafoɔ mama wɔn aso nhyɛ agya no wɔ ba ne honhom kronkron din mu megye di sɛ mo nyinaa moate saa twerɛ nsɛm yi da mama wɔn aso nhyɛ agya no wɔ ba ne honhom kronkron din mu ɛyɛ Awurade Yesu Kristo no wankasa mu no ɔkaa saa asɛm yi Petro enso ka asɛm korɔ no mama yɛnkenkan asomafoɔ no nnwuma ti mmienu nkyɛmu aduasa wɔtwe Acts 2 verse 38 na Petro sɛ wɔn sɛ monsakyerɛ mo adwene na mo nyinaa ma wɔmmɔ mo asu Yesu Kristo din mu ɛma mo bɔ ne fakyɛ abere a Petro ka sɛ mo nyinaa ɛma wɔmmɔ mo asu Yesu Kristo din mu ma mo bɔ ne fakyɛ no asu ba a wɔkyerɛkyerɛ no yɛ deɛ Kristo kyerɛkyerɛyɛ ase wɔmmɔ mo asu ɛwɔ Yesu Kristo din mu yɛkasa Yesu Kristo din mu akyerɛ sɛn kyerɛ sɛ Yesu Kristo nkyerɛkyerɛ mu yɛkasa yɛmmɔ mo asu hyɛ Yesu Kristo din mu a kyerɛ sɛ Yesu Kristo nkyerɛkyerɛ mu na bɛbɔ mo asu ahyɛ ɛfiri sɛ Kristo ne kyerɛkyerɛfoɔ no ɔno ne kyerɛkyerɛfoɔ baako pa wɔkyerɛkyerɛ nokorɛ asubɔ ɛno nti na ɛwɔ sɛ asubɔ a ɛwɔ sɛ yɛn nsa ka no yɛ asubɔ a yɛbɔ no Awurade Yesu Kristo din mu yɛbisa Kristo sɛ ɛhemfa na saa asubɔ no wɔ a ɔma yɛnkan no bio Matthew 28 verse 19 enti monkɔ nkɔyɛ amanama nyinaa masuafoɔ na momma wɔn asu nhyɛ agya na wɔba na honhom kronkron din mu ɛyɛ adeɛ mu da hɔ pefee sɛ asubɔ a yɛbɔ no ɛwɔ sɛ yɛbɔ no wɔ Yesu Kristo din mu na sɛ wɔbɔ asu wɔ Yesu Kristo din mu no wɔyɛ ne Yesu Kristo ne mmara nsɛm mu yɛne asubɔ Awurade Yesu Kristo ka sɛ momma wɔn asu nhyɛ agya no wɔba ne honhom kronkron din mu ɔka sɛ momfa honhom kronkron ne ɔba ne agya ne din mu asu anaa daabi Roman asɔfoɔ no akyea nsɛm no ɔmo afa Onyankopɔn din ɛna ne ba no ɛna honhom kronkron no din na ɛbɔ asu na sɛ Kristo mmara nsɛm no sɛ momma wɔn asu nhyɛ ɛnhyɛm ɛnhyɛ kasa hyɛ biribi mu akyerɛ sɛ yɛbeayɛ ɛyɛ beayɛ momma wɔn asu ɛnhyɛ wankasa momfa Nyankopɔn din mu asu ɔtoma asu nhyɛ nti yɛnkyerɛ beayɛ yɛnkyerɛ faako yɛkyerɛ beayɛ kɔpɔte a asubɔ bɛkɔ so faako a agya Nyankopɔn din wɔ mfato yɛsɛ yɛbɔ asu wɔ apalit pampanga na sɛ yɛbɔ asu wɔ nkranya asubɔ no bɛkɔ so wɔ henefa nti sɛ wɔwɔ Laspenia wɔbɛkɔ baabi asubɔ no wɔbɛkɔ apalit ɛfiri sɛ sɛ momma wɔn asu wɔ apalit momma wɔn asu ɛnhyɛ agya no din mu nti agya no din no wɔ baabi ɛda nti faako agya Nyankopɔn din da no ɛhɔ na wɔbɛkɔ akɔbɔ asu nyɛ agya Nyankopɔn din na wɔbɛbɔ asu na wɔbɛbɔ asu ahyɛ wɔ Nyankopɔn din mu ɛso deɛ Roman asɔfoɔ no yɛ nie ɔmo afa din na ɔmo de bɔ asu nti ɔmo nipa asu nhyɛ Nyankopɔn din mu ɔmotwa ɔbo ntie ɛnkanka me nyɔnko nipa a yɛnyina yɛadwene mu da hɔ no ɔma yɛntenetene nyɔnko nipa akyerɛkyerɛfoɔ alɔyafoɔ ɛne amanfoɔ a motie ɔma yɛmmɔ afoforɔ yɛntenetene afoforɔ
Twerɛ Kronkron no sɛ wɔma wɔn asu ɛnhyɛ agya no din mu. Wanka sɛ momfa agya no din mmɔ wɔn mo asu. Kamotwo wo. Monhyɛ ne nso. Wanka sɛ momfa agya no din mmɔ wɔn asu. Wanka no saa. Ɔsɛ momma wɔn asu ɛnhyɛ eti ɛde biayɛ ɛde yɔ edin si anan mu na edi dwuma. Biayɛ a agya no din wɔ. Momma wɔn asu nhyɛ agya no din mu. Asɛm a wɔde di dwuma wɔ Greek kasa mu no ɛyɛ eis. Kyerɛ sɛ emu agya no din mu. Greek asɛm eis no a asekyerɛ no sɛ biayɛ ɛyɛ adeyɔ biayɛ di nsi anan mu kyerɛ biayɛ kɔpɔte anaasɛ faako emu berɛ. Asekyerɛ a yɛde di dwuma a ɛtɔ asomu ɛyɛ emu no yɛn kyerɛ biayɛ ɛyɛ biayɛ nkyerɛkyerɛ mu ade ɛde nsi anan mu biayɛ anaasɛ berɛ. Yɛwɔ biayɛ anaasɛ berɛ anaasɛ biayɛ no yɛwɔ baabi a asubɔ no bɛkɔ so. Yɛwɔ biayɛ a asubɔ no bɛkɔ so. Asubɔ no yɛbɔ no wɔ agya no din mu. Kɔmotwɔ mama yɛhwehwɛ biayɛ kɔpɔte a agya no din wɔ ɛhɔnom na yɛbɛkɔ akɔbɔ asu. Ɛhɔnom na yɛbɛkɔ akɔgye yɛ asubɔ. Mama wɔn asu nhyɛ agya no din mu. Agya no din wɔ hene. Nyankopɔn din na wɔ hemfa. Ɛda fa hene. Mama yɛnkenkan Ephesians 3:14. Yɛn nti na mede me nkotodwe me koto agya na yɛn Awurade Yesu Kristo agya a wɔfiri ne mu firi abusua biara a wɔ soro ne asase soɔ no. Onyankopɔn ɛwɔ abusua. Ɔwɔ abusua wɔ soro ɛna wɔbi wɔ asase yi so. Na Nyankopɔn no fiefoɔ no yɛbɔ Nyankopɔn din na frɛ wɔn. Nti Nyankopɔn din no ɛwɔ ne fiefoɔ mu. Nti hɔnom ne Nyankopɔn fiefoɔ a ne din da hɔ ɛyɛ Nyankopɔn fie ɛyɛ deɛ baade ɛyɛ Nyankopɔn asafo no. Nyankopɔn asafo no yɛ Nyankopɔn fiefoɔ. Nyankopɔn din ɛwɔ Nyankopɔn asafo no mu ɛwɔ ne fiefoɔ mu. Ɛno nti Nyankopɔn fie no sɛdeɛ Paul osie ɛyɛ Nyankopɔn asafo no. Nyankopɔn fiefoɔ ɛna ɛyɛ Nyankopɔn asafo no anaasɛ Church of God asafo no. Ɛhɔnom na Nyankopɔn din wɔ nti ne din da asafo no soɔ. Din edi ho adanse mama yɛnkenkan Deuteronomy chapter 12:5. Na mbɔ faako a ɔbɛyi mo emusuakuo nyinaa mu sɛ wɔde ne din bɛto hɔ na wɔtena no na monhwɛ na ɛhɔ na monkoro. Yɛn ne ade a Roman asɔfoɔ ne Protestant asɔfoɔ ne nsɔre asɔfoɔ ɛnkyerɛkyerɛ Onyankopɔn yi biayɛ bi. Wɔyi biayɛ bi wɔ sɛ mo musuakuo nyinaa mu sɛ wɔmfa ne din ɛnto hɔ. Ɛyɛ henfa. Ɔsɛ ne fie faako a wɔyi ne din ato no ɛhɔ na monkɔ. Ɛhɔ na monkɔ. Yɛnom ne nneɛma nsɔre foforɔ ɛnkyerɛkyerɛ nnuanom sɛ yɛwɔ biayɛ bi wɔ hɔnom a yɛde Nyankopɔn din ato. Ɛyɛ Nyankopɔn fie. Ɔma yɛnkenkan Brɔsesam nwoma ɛtɔ so 18 nkyɛmu 16. 2 Chronicles chapter 7:16. Na afei mafa efie ayɛ no kronkron bia sɛ me din tena hɔ nkosi daa na m'ani ne makoma bɛtena hɔ ɛnna nyinaa. Onyankopɔn sɛ mafa fie yi ayɛ no kronkron. Yɛwɔ fie bi wɔ hɔ no ma Onyankopɔn ka ho asɛm a tete no Israelfoɔ no abrɛ so Solomon esiye. Nanso saa fie yi a wɔka ho asɛm no ɛte sɛ nkɔmhyɛsɛm. Yɛyɛ nkɔmhyɛ. Asɛm a wɔka yɛwɔ nsɛm bi mu hɔ no ma yɛ nkɔmhyɛsɛm. Nyankopɔn sɛ wɔfa fie bi sɛ ne din tena hɔ daa. Saa fie ne nsɛe. Ɛfiri sɛ efie a Solomon si sɛ Romanfo bubu asɛe no. Sɛ Babylonfo bubu Solomon n'asɔredan no esiye no ɔmo bubu no. Na so Nyankopɔn sɛ wɔfa fie bi ɔno ne din bɛtena hɔ nkyerɛ sɛ nsɛe. Ɔmɔkyɛw bɔma yɛntie ne yie. Ɔma yɛhwɛ deɛ Nyankopɔn ka yɛ. Na afei
mafa fie ya no kronkron pia sɛ medin tena hɔ nkwasi daa yɛwɔ fie bi wɔ hɔ no mu a nnipa ntumi nsɛe no na Nyankopɔn din bɛtena hɔ daa fie no yɛ fie bɛn fie bɛn na wɔ Nyankopɔn ayi sɛ ne din tena hɔ daa yi fie a ɛrensɛe da fie a obiara ntumi mubu no yɛ fie bɛn yɛnsa nkenkan no bio Timoteo ngoma di kan yɛtimi yɛnsa nkemu dunum na sɛ ebi a mekyɛre a woahunu sɛdeɛ ɛsɛ sɛ wobu wo bra wɔ Nyankopɔn fie a ɛyɛ Nyankopɔn teasefoɔ no asafo nokorɛ dum ne nyinasoɔ no mu Nyankopɔn fie no ɛyɛ Nyankopɔn asafo no anaasɛ Church of God fie no a Nyankopɔn ayi sɛ ne din tena hɔ daa no ɛyɛ Nyankopɔn asafo no ɛno nti Nyankopɔn fie no deɛ ɛbɛtena hɔ daa kɔ akɔpem awieɛ ɛbɛtena hɔ daa kɔ akɔpem daa nkwama mu na asamando apo no remmu mfa so Nyankopɔn asafo no ɛyɛ wɔ Nyankopɔn ɛtiri mmɔbɔ a wɔbɔɔ no tɛtɛɛtɛ ɔma yɛnkenkan Ephesians 3:10 sɛ afei wɔmfa asafo no so ma mpanyinie ne tumi ahodoɔ a wɔsoro hɔnom nhunu Nyankopɔn nyansa bebree no kay Kristo Jesus. sɛdeɛ ne tirim a wɔbɔɔ no tɛtɛɛtɛ yɛ na Awurade Yesu Kristo mu no teɛ no ɛmu da hɔ anuanom yɛnam asafo no so ɛyɛ asafo no na yɛ akodeɛ yɛnam asafo no so na Nyankopɔn aka ne nyansa ahodoɔ bebree no akyerɛ sɛdeɛ ne daa tirim a wɔbɔɔ no tɛtɛɛtɛ no teɛ ɛti asafo no yɛ Nyankopɔn adeɛ ɔno wabɔ ne tirim ato hɔ tɛtɛɛtɛ kyerɛ sɛ ɔsoro no yɛ asase mpo twa mu koraa no a asafo no deɛ ɛda so wɔ hɔ asafo no na ɛyɛ Nyankopɔn fie na ɔhɔnom na wɔ Nyankopɔn din bɛtena daa sɛdeɛ wɔ Nyankopɔn si wɔ sɛ mafa fie yi sɛ me din ɛntena hɔ nkwasi daa nti Nyankopɔn din na wɔyɛ mfa ɛwɔ asafo no mu Kristo kaa sɛ mɔmmɔ wɔn asu ɛnhyɛ agya no din mu ɛno nti wobɛhwehwɛ faako agya no din wɔ ɛhɔnom na wo nsa bɛka w'asubɔ ɛwɔ hemfa agya no din ɛwɔ ne fie ɛwɔ ne fiefoɔ mu na ne fiefoɔ no na ne fie no yɛ asafo no ɛno nti ɛhɔnom na wɔbɛkɔ na wo nsa kɔka w'asubɔ wɔ Nyankopɔn asafo no mu no baabi a Nyankopɔn din wɔ no ɛhɔnom na yɛbɛkorɔ deɛ na ɛdi ho adanseɛ na kan twerɛ nsɛm no wakyerɛ mu wɔ Korintofoɔ nwoma di kan ɛtidumienu nkyɛmu dumiɛnsa 1 Corinthians 12:13 na yɛn nyinaa nso wedafoɔ elafoɔ nkoa adesua wɔbɔɔ yɛn asu honhom baako mu ma yɛbɛyɛɛ nipadua baako wɔma yɛn nyinaa nom honhom baako nnuanom ahunana Twerɛ Kronkron no sɛ Yudafoɔ amanamamufoɔ tɛtɛfoɔ no yɛbɔ wɔn nyinaa asu ɛhyɛ hen ɛhyɛ honhom baako mu honhom baako mu na yɛbɔ yɛn nyinaa asu hyɛ yɛbɔ yɛn nyinaa asu ahyɛ nipadua baako mu asubɔ no kɔ so wɔ hen fa yɛbɔ yɛn asu hyɛ nipadua baako mu na saa nipadua baako mu na yɛbɔ bibiara asu hyɛ ɔma yɛn kenkan saa nipadua no yɛ nipadua bɛn Colossians 1:18 na ɔno ne nipadua a ɛyɛ asafo no tire asafo no ɛwɔ gyinahyɛdeɛ bebree asafo no na gyinahyɛdeɛ baako ne efie asafo no na gyinahyɛdeɛ baako nso ne nipadua asafo no na gyinahyɛdeɛ baako nso ne sɛ han asafo no na gyinahyɛdeɛ baako nso kyerɛ sɛ kuro anaasɛ wɔman ɛsan so gyina hɔ ma ɔman anaasɛ ɔman kɛseɛ anaa kuro ɛti asafo no wɔ gyinahyɛdeɛ bebree asafo no gyinahyɛdeɛ no mu baako yɛ nipadua ɛgyina hɔ ma nipadua a ɛwɔ akwa ahodoɔ bebree Twerɛ Kronkron sɛ na honhom baako mu na wabɔ yɛn nyinaa asu ahyɛ wabɔ yɛn nyinaa asu ahyɛ nipadua baako mu sɛdeɛ Paul ka kyerɛ tete Kristofoɔ no sɛ ɛyɛ Yudafoɔ sɛ ɛyɛ amanamamufoɔ sɛ ɛyɛ nkoa sɛ ɛyɛ adehyeɛ ɔbɔ yɛn nyinaa asu honhom baako ma yɛbɛyɛ nipadua baako yɛn nyinaa yɛnom honhom baako asubɔ bɛn na wɔn nsa kan yɛ asubɔ no a yɛbɔ hyɛ nipadua baako no mu no
na saa nipadua no ne yɛ asafo no na wɔno ne nipadua no tire ɛno nti asafo no mu ɛne yɛbɔ asuo asafo no mu na asubɔ ɛkɔ soɔ ɔdeɛ na wɔtɛ ne Paul ɔpaakyerɛ ɛberɛ a wɔka kyɛ tete akristofoɔ no nyinaa sɛ wɔyɛ adesua anaasɛ wɔyɛ nkoa wɔyɛ yudafoɔ anaasɛ helafoɔ anaa amanamamufoɔ anaa abɔsomsomfoɔ anaa wɔafiri hene fa nipakuo no ɛte ase asomafoɔ Paul aberɛ so nyinaa yɛbɔ wɔnom nyinaa so hyɛ nipadua baako mu anaa asafo baako mu ɔmotwɛw ɔma yɛntie no yɛ anuanom nokorɛ subɔ no awɔ se yɛbɔ no wɔ baabi papa nso ɛhemfa agya no din mu agya no din ɛwɔ Nyankopɔn fie na Nyankopɔn no fiefuo mu Nyankopɔn fie no ɛyɛ Nyankopɔn asafo no nti ɛwɔ sɛ subɔ wɔ wei yɛbɔ no wɔ Nyankopɔn asafo no mu yɛbɔ no wɔ Nyankopɔn fie na agyinahyɛdeɛ no mu baako asubɔ wɔ wei ɛwɔ sɛ yɛbɔ asuhyɛ nipadua baako mu na saa nipadua no ɛno ne yɛ asafo no nipadua no yɛ asafo no emu na ɛwɔ sɛ yɛbɔ yɛ n'asuhyɛ anuanom deɛ na ɛdi ho adanseɛ sɛ asubɔ yɛbɔ no saa yɛbɔ hyɛ saa nipadua baako mu nyɛ nipadua nyinaa mu ɛnyɛ nsɔre nyinaa mu ɛwɔ sɛ yɛwɔ nipadua baako pɛ ɛyɛ nokorɛ ɛyɛ papa yɛwɔ Nyankopɔn fie baako pɛ a ɛyɛ nokorɛ ɛno ne Nyankopɔn asafo no ɔma yɛnkenkan Ephesians chapter 4 verse 4 ɛwɔ sɛ nipadua baako na honhom baako na ɛwɔ hɔ sɛdeɛ wɔfrɛ mo nso mo frɛ ɛne da soɔ baako mu no Awurade baako gyidie baako asubɔ baako nti anuanom hwɛ Paul abɔ nokorɛ no nyinaa tɔfa yɛwɔ nipadua baako nyɛ mmienu ɛyɛ baako pɛ nti anuanom yɛhwɛ yɛn ho si yɛnhwɛ ana yɛadwene sɛ bia nipadua no yɛ mmienu mmiɛnsa anaasɛ nan dabi ɛyɛ nipadua baako pɛ nipadua baako pɛ na ɛwɔ hɔ ɔma yɛnsa mmɔ so bio nipadua no ase kyerɛ ne sɛn yɛmmɔ so bio Colossians 1 verse 18 na ɔno ne nipadua a ɛyɛ asafo no tire asafo no ɛno ne saa nipadua baako no ɔsomafoɔ Paul ka sɛ yɛwɔ nipadua baako anaasɛ asafo baako na afei yɛwɔ honhom baako pɛ na ɛwɔ hɔ na saa asafo baako pɛ no a ɛyɛ nipadua no honhom baako na di mu nyinaa fu sane sɛdeɛ wɔfrɛ mo nso mo frɛ ɛne da soɔ baako mu no ɛne da soɔ baako a yɛde frɛ nnipa ɛba asafo no mu no asafo no mu na ɛwɔ yɛwɔ Awurade baako ɛwɔ asafo no mu saa Awurade baako a yɛwɔ no ɔne Awurade Yesu Kristo gyidie baako ɛda so wɔ asafo no mu asafo no mu no gyidie baako pɛ na ɛwɔ mu ɛnyɛ gyidie ahodoɔ ɛna afei asubɔ baako nti saa nokorɛ asubɔ baako no ɛwɔ nipadua no mu ɛwɔ fie hɔnom saa fie no yɛ deɛ bɛn asafo no Nyankopɔn asafo a ɛyɛ wɔ no ne fie ɛhɔnom na asubɔ no ɛtwa sɛ ɛkɔ soɔ ɛhɔnom na wɔsɛ yɛbɔ nipa asuhyɛ ɔma mmisa mo anuanom ahemfa na mɔbɔ asuhyɛ yɛbɔ mo asu wɔ Nyankopɔn asafo no mu anaa Nyankopɔn fie na yɛbɔ mo asuhyɛ yɛ deɛ na yɛde bɔ mo asu yɛamɔ mo asu wɔ Nyankopɔn fie yɛamɔ mo asu wɔ Nyankopɔn din mu na mmom ɔmo fa Nyankopɔn din na ɛbɔ nipa no asu sene sɛ nkɔbɛbɔ nipa asu ɛhyɛ Nyankopɔn din no ɔmo afa din no kɛkɛ nti wo nhyɛ Nyankopɔn din mu amemma mo nhwɛso yɛsɛ twerɛ table so twerɛ table so nti wobɛtwerɛ table no so nti ahemfa na mɛtwerɛ wobɛtwerɛ table no so table no so na wɔbɛtwerɛ ɛsɛ mommɔ wɔn asu nhyɛ yɛkasa mommɔ wɔn asu nhyɛ twerɛ beaeɛ bi nhyɛ agya no din mu nti wobɛkɔ akɔhwehwɛ baabi agya Nyankopɔn din wɔ hɔnom na wobɛkɔ akɔgye w'asubɔ ɛhɔnom na wobɛkɔ ne yɛbɔ w'asuo Nyankopɔn din na wɔ ne fie na ne fie no yɛ asafo no ɛno nti twerɛ table so nti wobɛtwerɛ table no so sɛdeɛ bɛtwerɛ so wɔ no na so munim deɛ Roma na asɔfoɔ ne nsɔre ahodoɔ asɔfoɔ no ayɛ ɔmo afa table no mmom twerɛ ɔmo ntwerɛ so ɛnyɛ no ne adeɛ a yɛhunu anaa ɛnuanom atwerɛ wɔ hɔ yi ɛwɔ sɛ wode to table no so na watwerɛ atwerɛ no ɛwɔ sɛ wotwerɛ no table no so womfa table no ntwerɛ
what the woman about to table no so no watcher, never yam fat table name Trangomanimu. The dear pan ye patcher. Asubɔ ɛyɛ ne yɛ ɛyɛ yo if gidie mu ne yɛ nti asubɔ no ne sɛ yɛmmɔ nipa su ɛnhyɛ onyankopɔn din nti fa onyankopɔn din wɔ no ahɔ no ne ɔbɛkɔ ne yɛbɔ wɔsu ahyɛ na so de ɔmo yɛ ne sɛ ɔmo afa nyankopɔn din no ɛna yɛde bɔ wɔsu na sɛ yɛfa wo nhyɛ nyankopɔn din mu nti wɔka sɛ wɔbɔ su nyankopɔn din ni wo so ɔno nti asubɔ ne yɛ beaeɛ ɛkyerɛ beaeɛ bi a yɛbɔ su sɛdeɛ Greek ɛyɛ asɛm no sie wɔ nyankopɔn din mu ɛfiri sɛ nyankopɔn din ɛgya nyankopɔn din wɔ beaeɛ wotumi ntwe nyankopɔn din nkɔ baabi biara ɛmfa nkɔto hɔ sɛ nyankopɔn din da ha yi dabi ɔma yɛnkenka no Exodus nwoma ati aduonu nkyɛmu nson Exodus 20:7 na ɛmmɔ Awurade wo nyankopɔn din nkwa na ɛmfa Wanyankopɔn din kɔmɔ kyerɛ aseɛ sɛ ɛmmɔ nyankopɔn din kwa ɛni kwa sɛ kɔmɔ kyerɛ aseɛ sɛ ɛmmɔ man kyerɛ aseɛ yɛ mu ase ɛmfa nyankopɔn din saa na ɛtɛ wɔ Hebrew Twerɛ Kronkron no mu sɛ ɛmfa nyankopɔn din kwa anaasɛ ɛmfa ni agorɔ brɔfo kasa mu no ɛsɛ ɛmfa nyankopɔn din no kwa Hebrew kasa mu na somo de di dwuma no yɛ naw so kae sɛ Exodus ngoma yɛtwerɛ no Hebrew kasa mu nti naw so asekyerɛ ne sɛ ɛno na di mu ɛyɛ kasa nkyerɛ sɛ ɔma kyerɛ aseɛ yie kyerɛ sɛ womma biribi si wo anaasɛ wotam biribi anaa wofa biribi ɛso ɔma kyerɛ aseɛ batwi kasa mu ne Tagalog kasa mu sɛ ɛmmɔ ɔma nkyerɛ aseɛ yie ɛfiri sɛ Hebrew Twerɛ Kronkron sɛ ɛmfa ɛso ɔma kyerɛ aseɛ ba yɛ kasa mu sɛ ɛmmɔ ɛnyɛ saa na ɛpa kyerɛ sɛ ɛmfa wɔ nyankopɔn din kwa adɛti na sɛ mma nyankopɔn din so kwa ɛfiri sɛ nyankopɔn din na wɔ baabi ɛda nti nkɔfa mfiri wɔfa nkɔto baabi biara ɛfiri sɛ wɔ nyankopɔn sɛ afei mafa fie ayɛ no kronkron sɛ me din tena hɔ nkɔsi daa ɛno nti baabi a nyankopɔn din wɔ no ntam mfiri wɔmfa nkɔto baabi foforɔ ade nkyerɛ ebinom fa nyankopɔn din de kɔto baabi hunu biara kɛkaa na ɔtɔ wani ɔba yɛnkenkan as enyometi wo ha dia sankru nkyɛmu Psalms chapter 139 verse 20 wana wakasa tia wo musuo mu ne watamfa wo bo wo din ehuhudie mu nyankopɔn watamfo no kra bo nyankopɔn din kwa mo bo nyankopɔn din basa ene ede nyankopɔn din ni atoto atoro nsɔre so yafa nyankopɔn din de daada nipa ena nyamesa ba afade ese dia nso fibolo eyo no Oma fa nyankopɔn din oma fa Kristo din de daada nipa Oma yɛnken kan Matthew 24 verse 4 to 5 na Yesu bu ase wɔn sɛ monhwɛ na obi a na adam na nipa bebree ni bi di bɛba abɛka sɛ mene Kristo no na wɔbɛdaada nipa pii nipa bebree no bɛba ade Kristo din adi dwuma na wɔbɛfa Awurade Yesu Kristo din de adaada nipa bebree ɛno nti yɛwɔ nyankopɔn atamfo bi mu hɔ no ma wɔn fa wɔ nyankopɔn din di dwuma kwa watamfo bɔ wo din ahuhudie mu bɔbɔ nyankopɔn din ahuhudie mu ɛne kwan sɛ wɔbɔ nyankopɔn din ahuhudie mu na wɔde kɔto dwam na wɔde kɔ na wɔne obi kɔ akɔdi ɛnam boa no wɔ dwam obi tɔn adeɛ ɛna wɔpɛ sɛ yɛto so ma no ɔse fish yi metɔn no 10 cedis woba sɛ wotɔn no 8 cedis awurade akɔɛ ne nwu adeɛ na nyankopɔn na tɔn fish no na nyankopɔn din no a wɔne obi di wo dwaa no nipa no wɔtɔn ade no posa nso di toro ɔso mede ma watufoɔ boɔ na ɛyɛ 10 cedis na mede ma 8 cedis na mete mmienu nyina ɔse wɔ no wɔkɔtɔ no 10 cedis ɛna wɔde ma 8 cedis nti wɔnya mfasoɔ nti deɛ ɔwɔtɔ no ɔbowɔ wɔn kɔtɔ no 10 cedis bia ɛna wɔde nyankopɔn din di dwuma sɛ nyankopɔn koraa me dance ni nso nyɛ saa na ɔtɔɔ no saa na asɔfoɔ no teɛ ɔmo daadaa no ne yɛabɔ nyankopɔn din de nyankopɔn din abata ho ne yɛde daadaa nipa nyankopɔn din ne wɔ ne fie nyankopɔn fie no yɛ nyankopɔn asafo no ahɔre me nyankopɔn din wɔ anuanom awɔ sɛ yɛbɔ yɛ na suhyɛ wɔ nyankopɔn din mu baabi a wɔ nyankopɔn din wɔ no
ɛhɔ nom na wɔse yɛbɔ yɛ nasuo ɛberɛ Awurade Yesu Kristo kaa sɛ mɔmmɔ wɔn nasu nhyɛ agya no din mu no mɔbɛpɛ beaeɛ a Onyankopɔn din wɔ na Onyankopɔn din no ɛwɔ fie hɔ nom na fie no yɛ asafo no na nokorɛ subɔ no ɛyɛ subɔ a yɛbɔ no wɔ Nyankopɔn asafo no mu adenkyerɛ ɛyɛ Nyankopɔn fie no ne Nyankopɔn fie ɛhɔ nom na wɔse yɛkɔ ne yɛyɛ setem Nyankopɔn no mmara nsɛm Nyankopɔn fie ɛhɔ nom na Kristo nso te mu a yɛnkenkan Hebrews chapter 3 verse 6 na Kristo deɛ odi ne fie so sɛ ɔba ɛso ne fie no ne yɛn nti Kristo odi ne fie so sɛ ɔba Kristo ɔno ne fie no ti ɔno ne Nyankopɔn fie no ti ɔno ne odikanfo a ɔwɔ hɔ yɛnkenkan Hebrews 10 verse 21 ne sɛ yɛwɔ Nyankopɔn fie so sɔfo kɛseɛ nti ɔsɔfo kɛseɛ a ɔwɔ Hebrifoɔ nwoma ti mmiɛnsa nkyɛmu baako no yɛ Kristo yɛnkenkan Hebrews 3 verse 1 ɛno nti anuanom akronkronfoɔ a mofra wɔ soro frɛ no mu ma ɔnhwɛ yɛn n'asɛm a yɛgye n'asɔ ka no ho ɔsomafoɔ ne ɔsɔfo panin Yesu anuanom yɛn sɔfo panin ɛyɛ Yesu ɔka no Hebrifoɔ nwoma ti 2 nkyɛmu aduonu baako sɛ yɛwɔ Nyankopɔn fie so sɔfo kɛseɛ ɛno nti Kristo ɔno nso wɔ Nyankopɔn fie hɔ no mu bi Nyankopɔn din no ɛwɔ Nyankopɔn fie no sɛ wɔ asafo no so nti hemfa ne yɛmmɔ wɔ asuo bɛbɔ wɔ asuo ahyɛ agya ne wɔba ne honhom kronkron din mu nti mohwehwɛ beaeɛ a agya no din wɔ agya no din wɔ hemfa ɛwɔ Nyankopɔn fie hɔ sɛdeɛ Twerɛ Kronkron no sie hwehwɛ faako a Kristo wɔfiri sɛ Kristo na ɛfie no di kamfoɔ hwehwɛ faako a honhom kronkron no wɔ honhom kronkron no wɔ hemfa ɔma yɛnkenka baabi a honhom kronkron no wɔ 1 Corinthians 3 verse 16 munim sɛ moyɛ Nyankopɔn asɔredan na Nyankopɔn honhom te mo mu anaa munim sɛ ɛde asafo no o ɛde asafo no ɛwɔ Korinto munim sɛ moyɛ Nyankopɔn asɔredan na Nyankopɔn honhom te mo mu anaa ahemfa na Nyankopɔn honhom no ɛwɔ asafo no mu ɛwɔ ɔman no mu ɛwɔ nnipa no a wɔka asafo no ho mu ɛfiri sɛ ɛde Nyankopɔn asɔredan no Nyankopɔn asɔredan no yɛ Nyankopɔn fie munim sɛ moyɛ Nyankopɔn asɔredan anaasɛ Nyankopɔn moyɛ Nyankopɔn asɔredan Nyankopɔn honhom te mo mu nti saa tumi mmiɛnsa wɔ asafo no mu agya Nyankopɔn ɔno na ne din da fie no so ɛyɛ ne dea asafo no yɛ ne dea ɛna ne ba Yesu Kristo yɛ di kamfo wɔ fie ɔna da fie na no ɔyɛ ɔsɔfo panin wɔ fie hɔ honhom kronkron nso te asɔredan no wɔte Nyankopɔn fie hɔ nom bi kasa nkyerɛ aseɛ bi no mo nkyerɛ aseɛ sɛ asɔredan mo si fie Spanish kasa mu ana Spanish kasa na Tagalog kasa nkyerɛ aseɛ fo no kyerɛ aseɛ fa yɛ sɛ wɔbɛhwɛ adwene no a Nyankopɔn asɔredan no ɛyɛ Nyankopɔn fie sɛdeɛ Twerɛ Kronkron mu agyina ahyɛdeɛ no ɛsie nti tumi mmiɛnsa agya ne wɔba ne honhom kronkron no din no ne nyinaa wɔ asafo no mu ɛhɔ nom na asubɔ no yɛahyɛ sɛ yɛmmɔ no wɔ ɛno nti pamotwɛ moma yɛnwene ho ahemfa na yɛbɔɔ wɔ su hyɛ afei yɛnwene ho sɛ yɛammɔ wɔ su anhyɛ faako a wɔ sɛ asubɔ no kɔ so a ɔbɔ adwumahunu asubɔ no ayɛ kwa Nyankopɔn nkan Onyankopɔn mu adenkyerɛ firi sɛ nokorɛ subɔ no wɔ baabi a yɛbɔ no na sɛ wɔmmɔ no baabi a wɔ Nyankopɔn ayi no a baabi a Nyankopɔn no nkyerɛkyerɛ no yɛhunu a baabi a Nyankopɔn no tumi wɔ a ɛna Nyankopɔn no nkyerɛkyerɛ yɛkyerɛkyerɛ no wɔ Nyankopɔn fie ɛyɛ Nyankopɔn asafo mama memfa nto saa kwan yi so mfa to ho abusua mu no yɛyɛ abusua baako na yɛwɔ asɔre no wɔ n'adekorabea wokɔ yɛ adekora dan no mu a yɛwɔ table bi wɔ hɔ saa table yɛ nyini sene me ɛyɛ tete table a yɛde n'aladua na ayɔ mporɔ ɛbɛpɛ mu ne me papa fie yɛwɔ mmara wɔ fie hɔ efie biara mu wɔ mmara efie biara mu mmara wɔ hɔ me papa fie wonkɔ ntumi nidi ɛnya wɔ bi nti yɛde di pono ne so table no ware yɛ nipa du nan abusuafo no yɛ nipa du
me papa ma ɛyɛ wɔtwe ɛna me maame ne me papa na me nuanom mpanyinfoɔ no wɔreyɛ no ɔmo wɔwɔ nti papa kɔtɔ table tenten a nipa dunan betumi atena ho adidi na yɛwɔ ɛyɛ me nuamarima no yere no mu mmienu ɛna me nuanom yɛ wɔtwe ɛna ɔmo yere no mu mmienu abɛka ho ɛna me papa no me maame nso abɛka ho ɛna fie no boafo ti aba bɛyɛ dunan yɛfrɛ me papa papang brother Eli papa no na muhunu no yɛ ɛfiri sɛ wɔmpɛ sɛ adeɛ sa wobɛkɔ abɔntene ansa na sum bedu no bra bedu fiasa na sum adu yɛgyina didi bom yɛgyina yɛbɔ mpa yɛ bom saa na me papa teɛ ɛti efie bia mu wɔ mmara efie bia mmara wɔ mu me nua ba ontumi mfa hɔhɔ mma fie wɔ abra me papa enim wɔ ɛsɛ nnɛ mmaburu na ɔma aba no ɛba na bɛɛba ne hyɛ ɔbaa ne dɛm wɔ papa fie ɔne hɔ ayɛkɔka nanso ɔmama ho kwan ɛso yɛfie deɛ wontumi nyɔ saa efie bia mu wɔ ne nteteyɛ yɛbɛpɛ sɛ bɛka ne sɛ asafo no ɛyɛ nyankopɔn fie nsiesie nteteyɛ ɛwɔ fie hɔ nteteyɛ no nsiesie no yɛ nyankopɔn no mmara nsɛm na nyankopɔn no mmara nsɛm yɛde yɛ adwuma wɔ nyankopɔn fie hɔ na Peter fie mu mmara bɛtumi dɛ kɔ akɔyɛ adwuma wɔ John fie ɛnyɛ adwuma ne bo bɛfu nansɛn abusua nan ɔmo yɛ nipa nan pɛ na wɔ abusua no mu na so ɔmo nyinaa mpa adeɛ baako obi di McDonald's MALAYSIA obi adi deɛ ɔpɛ ɔmo nyinaa nni aduane korɔ nti afiefuo mu no yɛyɛ abusua no ntumi nyɛ sa yɛ nyinaa di aduane baako bom kyerɛ sɛ fie bie mu no yɛwɔ mu nteteyɛ ne mu nsiesie ara nso na teɛ wɔ nyankopɔn fie mmara no ɛwɔ asafo no mu ɛhɔ nom na nyankopɔn ne mmara nsɛm na wɔsi yɛde yɛ adwuma mama yɛn kenkan ne bi wɔ Exodus chapter 7 verse 23 adeɛ biara wɔ soro nyankopɔn no hyɛ no nyinaa ma wɔnyɛ ne pɛpɛɛpɛ wɔ soro nyankopɔn no fie ɛhemfa na nyankopɔn ne mmara nsɛm yɛde yɛ adwuma nyankopɔn fie na nyankopɔn fie no yɛ asafo no na nyankopɔn no fie mu no mmara nsɛm no baako yɛ asubɔ nti asu no wobɛbɔ ne wɔ hemfa wɔ nyankopɔn fie hɔ asafo nyɛ baabi a nnipa teɛ nyɛ nsɔre a nnipa teɛ wo sɛ woabɔ asu obiara nso ɔbɔ asu asɔre bɛɛ mu na ɔbɔ asu ɛsɔre a nnipa teɛ ɔmo nkyerɛkyerɛ yɛ mfomsoɔ na yɛde nyankopɔn ne nsɛm bɔ nnipa po kyerɛkyerɛ na ɔmo ankasa mu mpo nte aseɛ nti wankasa mu toa w'adwene ɔkyena nyankopɔn yɛ adom a anuanom ne me nyɔnko nnipa ɛda asɔre sɛ mobɛsane aba na mɔba abɛhyia hunu nyankopɔn ne nkyerɛkyerɛ papa yi nyankopɔn fie hɔ no asubɔ no yɛbɔ no sɛn nyankopɔn asafo no yɛbɔ asu ne sɛn ɛwo hia sɛ yɛbɔ nkokoa asu anaa ɛwɔ sɛ yɛbɔ mmɔtɔfoɔ asu anaa ɛna yɛasɛ misa no sɛ mo yɛbɛtumi abɔ mo asu anaa mo nyinaa na yɛbɛtumi abɔ mo asu anaa hwan ɛna ɔbɛpene w'asu bɔ so wo anaasɛ Twerɛ Kronkron no na da bɛn na wɔsi yɛbɔ w'asu ɔno na yɛ adeɛ a ɔkyena yɛbɛhyia nuanom saa nsɛm sɛ nyinaa ho hia ma yɛn kakra ɛsra mo ada wɔma ɔkyena yɛbɛto wɔ so yɛsɛ wɔ nyankopɔn hɔ mmoa sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛbɛtumi ate nyankopɔn ne mmara nsɛm ase pɛpɛɛpɛ na sɛ wɔ nyankopɔn yɛ adom a ɔkyena ɛna mo asubɔ no bɛba so mene da so wɔ ne sɛ yɛbɛtie asɛm ti no aka no ɛne nsɛmmisa a ɛwɔ yɛn mu no yɛbɛkyɛ ano yi afei ɛnya ho tɔsoɔ ne awerɛhyɛ mu sɛ nyankopɔn fie na ɛwɔ sɛ yɛbɔ asu ɛhɔnom na teteɛ kristofoɔ no nyina yɛbɔ wɔn mu asu yudafoɔ helafoɔ nkoa ne adehyia nyinaa yɛbɔ wɔn nyinaa asu hyɛ nipadua baako mu anaasɛ asafo baako nti nyankopɔn yɛ adom a ɔkyena yɛbɛtoa asɛm ti atwa to ɛfa asubɔ ho ɛyɛ ade a ɛwɔ hia na ɛnneɛma bɛtumi ayɛ no yɛabrabɔ mu no ɛwɔ hia ma yɛn nkwagyeɛ na nsɛmmisa ahodoɔ bebree nso a yɛbɛyi ano anuanom mɛretɔn nsa afrɛ mo kyena anɔpa ɛne yɛbɛhyɛ aseɛ mɛka yɛn nom akyerɛ mu adi kan sɛdeɛ ɛbɛyɛ anuanom yɛbɛsiesie yɛn ho na sɛ yɛwɔ binom hɔ nom bɛbɔ asu wɔ mmeammea ahodoɔ nso a asubɔ wei yɛ asubɔ ɛrekɔ so wɔ wiase afa no nyinaa ɛti ɔkyena anɔpa
Philippiano mama ya anɔpa no wɔtwe ene da so ne se Nyankopɔn ya adom a wɔbɛsane aba sɛ wo de wonya wadwene mpo so bɛbɔ asu kra no a wo de yɛtie sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obi antumi nnaada wo bio sɛdeɛ ɛbɛyɛ asɔfo wɔyɛ mmerɛmu no ntumi nnaada wo bio nti yɛn nyinaa yɛsiesie yɛn ntaade a nti anuanom ɛfiri sɛ mmerɛ kɔ ɛne obi a nko ntɔkwa mɛmɛseresere dwendwene wo ho ɛmɛyi nkonyaa mɛyi asesɛm saa berɛ yɛ berɛ a wɔde bɛdwendwene Nyankopɔn ne nka mo ho agyaa ne nyinaa hyɛ mo nsa Brother Daniel na anuanom ɛpɛ sɛ yɛbɔ yɛ ahohoɔ nyinaa nka yɛ na yɛ nyɔnko nnipa a wɔtie ɛyɛ Awurade Mmara Nsɛm yi sɛ ɛyɛ ade a wɔn akoma mu sɛ mɔpɛ sɛ ɛyɛ bɔtoa so na asubɔ a wɔkyena Nyankopɔn yɛ adom a yɛbɛbɔ yɛn no ɛpɛ sɛ mɛsrɛ mo sɛ ɛnɛ da yi ɛfiri sesɛmmerɛ yi akɔpem sɛ ɛde mo bɛnu nsuo mu no ɛnɔma ɛbɛyɛ akwansidi ama yɛn mɔma yɛnyi mfiri hɔ ɛfiri sesɛmmerɛ yi kɔ nyinaa mɔma yɛn nyinaa yɛnwene yɛn ho awarefoɔ muntumi nni mpam agorɔ kɔpem sɛ bɛbɔ mo asuo wi ɛfiri sɛ ɛwɔ sɛ yɛsiesie yɛakoma ɛberɛ a yɛresane yɛaba wɔ Nyankopɔn nkyɛn na wɔne asɔre mpanimfoɔ no bɛtumi adi nsawɔsoɔ ɛne wɔn a wɔsom wɔ mmeammea ahodoɔ a mowɔ no sesie sɛdeɛ Brother Eli kaeɛ no nti yɛsrɛ mo ada sɛdeɛ yɛn nyinaa yɛasiesie yɛn ntaadeɛ no ɛfiri sɛ wɔkyena ɛna asubɔ no bɛba so nti siesie w'ataadeɛ de wo nu nsuo no mu wie a ho bɛfo nti no wɔbɛsiesie deɛ ɛbɔ wɔ so wie a wobɛtumi asesa nti wɔkyena Nyankopɔn yɛ adom a ɛbɛboa mu nyinaa na anuanom nso wɔ mmeammea ahodoɔ ɛberɛ a yɛba wɔ Nyankopɔn anim no yɛn nyinaa yɛatumi atu yɛn ho asi wɔ nti anuanom ɛfiri nnaa kɔpem kyena anɔpa pa bɛwie asubɔ no wɔma yɛnyɛ fasting yɛn nyinaa bɛyɛ fasting na mmom sɛ wo no yɛ ade na sɛ wontumi ɛnyɛ bia Nyankopɔn bɛte aseɛ na mmom sɛ yɛn nyinaa bɛtumi ayɛ fasting a yɛwɔ fie ha no mu nyinaa yɛbɛdi mmuada sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔ Nyankopɔn bɛboa yɛn ɛfiri sɛ yɛne deɛ wɔatwɛ no wɔ Yowal nwoma timienu nkyɛmu 12 na afei nso Awurade na wɔreseɛ monsa ne mmra me nkyɛn mo akoma nyinaa ne abuadadie ne esu ne adwotwa mu Joel 2:12 nti anuanom Nyankopɔn sɛ yɛmfa mmuadadie mmra n'anim nti ɛfiri sesɛmmerɛ akɔpem sɛ bɛbɔ yɛn asuo awie no yɛmfa aduane nka yɛ no ɛberɛ a yɛreba Nyankopɔn anim nti sɛ bia obi yɛ ɔbaatan a wawo foforɔ a ɔno deɛ wontumi nyɛ bi ɛna bia wɔyɛ ade na sɛ wontumi nni mmuada a ɔno nso wontumi ɛnyɛ na mmom yɛn nyinaa bɛbɔ mu abɔ mpaeɛ asrɛ wɔ Nyankopɔn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔbɛbɔ yɛn ho ban ayi yɛn afiri akwansidie biara mu berɛ a yɛyɛ ahoboa ama akyena no sɛdeɛ yɛtee yɛ sɛ Brother Eli ɛka sɛ ɛnyɛ afei na ɛbɛyi aseresɛm ɛnyɛ afei na ɛbɛbɔ nkɔmmɔ asere agye wɔ anidabi ɛne biara nni nkɔmmɔ dwendwene wo ho ɔma yɛn dwendwene yɛnkɔ yɛakoma mu na yɛnsrɛ wɔ Nyankopɔn hɔ bɔne fakyɛ bɔne bi a yɛayɛ no yɛne berɛ a wɔde bɛdwendwene na wɔde asrɛ wɔ Nyankopɔn ɛna ebinom nso mpo mpɛ sɛ ɔmbɛfa asubɔ mu koraa no a ɔmbɛtumi atie na sɛ ɔmonyɛ anyɛ kra do sɛ ɔmbɛgye a asubɔ no a ɔmbɛtumi atie na mmom wɔne nso a wɔpɛ sɛ wɔfa yɛn Awurade Yesu Kristo asubɔ mu mo ne ɛyɛ asɔre mpanimfoɔ no nni nsawɔsoɔ na yɛwɔ gyidie sɛ wɔ Nyankopɔn no wɔ ne n'ahommɔborɔ mu no yɛtumi asɔ mo ɔsompa ɛne sɛ yɛde Nyankopɔn no nkyerɛkyerɛ tene ne nsɛm a yɛsua firi Twerɛ nsɛm Kronkron no mu abrɛ mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛte wɔ Nyankopɔn nsɛm ne Awurade Yesu Kristo ne mmara nsɛm wɔpɛ sɛ yɛde yɛ adwuma na yɛde bɔ bra yɛde to anammɔ yɛ abrɛ abɔ mu no ase na bio ɛrɛkyerɛ nsa afrɛ mo ɔkyena asubɔ no ɛbɛhyɛ aseɛ anɔpa no wɔtwe Philippiano ma no mmerɛmu Ghana ha yi no ɛbɛyɛ ahomenakye na nnoma foforɔ no anuanom adwumayɛfoɔ ne asɔre mpanimfoɔ no a yɛsom mo no yɛbɛbɔ mo amanneɛ
Nti nkaba foforɔ biara a ɛwɔ hɔ no yɛde bɛbrɛ mu. Na yɛda Awurade ase sɛ yɛsɛtumi aka akwanya pa yi na yɛtumi awie da ɛyɛ dunan a yɛtumi yɛtie Awurade ne mmara nsɛm no awie. Na Nyankopɔn yɛ adom a wɔgyidie sɛ Nyankopɔn no mmoa ne n'ahommɔborɔ mu no wɔbɛka yɛn ho. Asɛ bi mpo a nnipa no nyɛ krado sɛ ɔbɛbɔ ahyɛ ɔbɛtumi atie Nyankopɔn ne nkyerɛkyerɛ fa asubɔ ho. Na obi biara ɔma yɛn nyinaa nso yɛntu yɛn ho nsi hɔ mmra Nyankopɔn mu. Yɛn nyinaa yɛayɛ krado ɛpɛ sɛ yɛbɔ asu no yɛbɛtu yɛn ho asi hɔ ama Nyankopɔn. Asubɔ mu no yɛbɛnu yɛn ho yɛbɛsakyera ne asom Nyankopɔn. Nti anuanom A short prayer. Tamang dumulog, mga kapatid, sa pananalangin. Mama anuanom yɛn nyinaa yɛmmɔ wɔ Nyankopɔn mpaeɛ. Panginoon naming Diyos, amang dakila at Awurade yɛ Nyankopɔn. Sa pangalan po ng aming Panginoong Hesus Kristo, Yɛn agya tumfuo nagpapasalamat na wɔ kɛseɛ. sa Ama Ɛwɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu. sa Agya, nakalipas na 14 yɛda wo araw ase ng bebree. mga Na yɛsrɛ wo sɛ daa ne daa nyinaa tenetene yɛn. nauunawaan Na wɔtwe sa ɛnna mako do na yɛni. A yɛde atie wɔ nsɛm. na nagmamalasakit Wɔfa yɛn akoma mu nyinaa te aseɛ sɛ umango sa amin wo ne yɛn Nyankopɔn gawang a kalihim wodwene yɛn ho mga maling pananambahan na wobɔ yɛn mu biara ho sa ban. aming nagdaang panahon ng aming mga buhay. Salamat Na wɔyɛ yɛn afiri atoro gyidie sa mu. iyong mahalagang awa. Baabi a kane Sinumpong kami ng iyong katotohanan. na yɛn aduane kɔhyɛbea. Panginoon, Nso ne wɔ hɔ borɔ ne w'adom sa nti iyo ang lahat ng mga bagay. wama wo nhyira Sana po ay aso yɛn pagpalaan so. mo kami. Hindi Agya, namin kayang yɛn mu mag-isa. nyinaa mu no, yɛda wo ase. Alam namin sa aming mga Wawɔ sarili, nnepa kung hindi na mo wɔayɛ kami mu yie. tutulungan, mapapariwara Ɛfiri sɛ, ang aming mga sɛ woni kaluluwa. mu a, Sana po hwee ne hɔ a tulungan yɛbɛtumi mo, ayɛ. Panginoon, ang Sɛ mga wɔnka ho a yɛn lumalabag akra ng bɛsɛe. mga katwiran, Awurade, mga kapwa-tao namin, mga kaibigan, yɛgyae wɔn a nasa wosua wɔn pumapay nsɛm sa doktrinang kronkron no ito, hyɛ wɔn nsa. na Na sana nyɔnko po nnipa ne yɛn ipapagpasa nuanom a sila ng wotie wɔ kasasabi mmara ng nsɛm. iyong banal na kalooban. Wɔn a wɔpɛ sɛ Maramdaman nila sa kanilang mga wɔsane ba wo puso nkyɛn. ang iyong pagtawag sa Yɛsrɛ wo kanila. sɛ ma wɔn mo nya Sana po, Panginoon, bigyan mo sila ng sapat na lakas botaeɛ ng nti a loob at wɔfrɛ yɛn ng no ho atenka. pananampalataya na makatalikod sa masamang Ma yɛn kalooban akukuduro, at makapagpasimula gyidie, ng isang tunay na pagbabagong na wɔn buhay sa amane afiri kanila. wɔn akwan amɔne so. Samahan mo sila, Ama, Na wɔtumi ahyɛ abrabɔ na sa foforɔ araw ng ase. bukas, kung Agya, iyong isasapit yɛsrɛ wo sɛ sa ka wɔn matanggap ho. nila ang banal na bautismo. Panginoon, bahala ka Yɛsrɛ wo po sɛ sa aming lahat. Ang iyong mga ka wɔn anak ho. Kɔpem sɛ wɔbɛfa nananalig w'asubɔ sa amin sa kronkron mu. iyong kapag-aral. Na yɛn nyinaa yɛtumi abɔ mu asɛm ho. Paunawaan mo Yɛgyae de nyinaa hyɛ wo nsa. ang mga nasa ng aming mga puso. Pagpala ka po, Panginoon, Agya, sa iyong mga yɛgyae lingkod. w'asafo kronkron yi hyɛ wo nsa. Iyo namin Wɔn a itiniwala ang lahat sa aming wɔnim mga buhay. wo nkyerɛkyerɛ. Marami pong salamat. Yɛsrɛ wo sɛ hyira wo Sa mma. pangalan ng aming Agya, yɛda wo ase Panginoong bebree. si Kristo Jesus. Ɔyɛ Agyenkwa Kristo Yesu din mu. Ang walang hanggang pag-ibig ng ating Diyos. Mamaya na yan isang kandang kwado ni Shure Free na Jawa Sronche. Adobong kwajia ni ayarasa. Free and Awurade Yesu Kristo. Siya nawang maghari
na honhom kronkron mo nkabɔ mu. Magpakailan-kailanman. Ɛne nyinaa kuma mo hene, sɛsia ne da ne da nyinaa. Amen.